ɔse ne nim na wɔ hɔ ɛna ne nyinaa kɔsi wiase de aban awieyɛ ɔne yɛ na wɔ hɔ wanka se no mobɛnante kakra na kyerɛ ma gyaa mo pa ma mo wɔse ɔne yɛ na wɔ hɔ ɛna ne nyinaa kɔsi wiase de aban awieyɛ yɛbaako a mepɛ sɛ agyidifoɔ ɛne wɔn a ahunu nokorɛ no ɛntie nie na muhu abɔmfia sɛ awurade arejectew deɛ ɛkɔ so nyinaa no nyame yɛnya nkopɔn no ɔntonko na ɔna ɔnti sɛ nipa ɔde na ma nipa nti na ɔbɔɔ nipa no ɔde na hɔ ɛto no so wɔamfa ɔno ɔnyɛ nyame a na hɔ ɛda no so ebiew n'ani hunu ma nyinaa yɛnya nkopɔn no n'ani ehunu ma nyinaa onim wɔn a esuro no onim wɔn a edi n'asɛm so onim wɔn a brɛ ne ho ase ɛma no nyame ni wɔn sɛdeɛ ɔbaa taa wo ma na ɔno ɔmo te fie a onim abɔfra biara su no saa na yɛnya nkopɔn no nso nim obiara ne su amen onim sɛ woyɛ ne dea ɛna onim wɔn a ɛnyɛ ne dea nti mafoto sɛm a mede ma wo ne sɛ ɛma ne nya wadwen sɛ nyame deɛ ɛkɔ so wɔ wiase no onim me deɛ menko akɔ sɛ wadeɛ mesɛ awurade na na ɛyɛ nadeɛ obi wɔ hɔ a ɛna naana ɔna metie sɛ obi ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ka kyerɛ but mente ɛfiri nipa no no so ɔse ne sɔfo sɛ nyame anyi ankyerɛ no ɔne ɔnyi ne sɛ nyame na metaa se no na ɔkaa na mesɛ ɔma sɛ kwa no tom na sɛbi na yere kora bɛwo a nyame ɔnyi nkyerɛ no ɔno a ne yere bɛwo a nyame ɔnyi nkyerɛ no nti hwan ne wo yɛ nyame bɛyɛ no bibi agye so ɔyi kyerɛ wo hwan ne wo wote aseɛ hwan ne wo nyame bɛyɛ biribi a ɔyi kyerɛ wo wote aseɛ nyame anyɛ kyɛ Mose sɛ mapae pum nso ɔpae ɛne wanyɛ nkyerɛ Mose sɛ mapae fam akum nipa 23,000 nso ɔpae nti deɛ tere wɔ nyame ani so biara no ɛno ne wɔyɔ wote aseɛ wagye di no firi baabi ɔ nti asɛm no ye nti mepɛ sɛ obi a wɔtie me nɛ no ɛntie ne yie paa na yɛ nkranhyɛ asɛm bi ɛna mede ma wo a wagye Kristo adi amen deɛ di kan gye w'Awurade Yesu Kristo di na gye Agya Nyankopɔn di na gye Honhom Kronkron di amen na nidasoɔ ɛwɔ Awurade mu ɛfiri sɛ every proper Christian woyɛ secured because of the Spirit of God na mmom sɛ woyɛ mɔtoro mɔdoloku a mode a ɛneɛ panic kakra ɛfiri sɛ ɛbɛgya ne wɔ ahoteefoɔ so na wɔbɔ wɔn ho ban da biara wate aseɛ sɛdeɛ Jerusalem fa su atwa ho ahyia no saa na asafo Awurade abɔ ne ma ho nsraban ahyia ɛyɛ kasakyerɛ na mekasakyerɛ obiara ebien nya awerɛhyɛmu sɛ Awurade renyaw na ɔrempaw ti asɛm no yi ɔda so di ne makyi hunu saa deɛ mmerɛ a wayɛ mmerɛ mu no ɛna ɔno Awurade den yɛ ɛda adi wɔ nipa berɛm enti anɔpa yi deɛ mepɛ sɛ ogyedini bi a na nipa biara a wɔde ne ho ato Awurade soɔ no ɛhu ni amen from day one ɛbɛsi yɛyɛ pɛn so nyame nsae atenenefoɔ ne abɔnefoɔ mfra ɔnyɛ bi da wɔnyɛ bi nso da amen ɔnyɛ bi da na wɔnyɛ bi nso da nyame nyɛ bi da enti sɛ wogye tom sɛ ɔne Awurade ntam asomdwie wɔ hɔ a to wo punum no da amen yi fear ɛfiri wo mu yi adwene ntanta ɛfiri wo mu wote aseɛ ebiew ɛma ne nya ɔsɛ deɛ ɛkɔ so no ebi a ɛbɛn wɔ aboboa no ɛmɛ ne hɔ
hye saa de no nso adeɛ baako a mepɛ sɛ obia nhyɛ no so ni hweyɛ na wogyidi akura wo ɛwɔ Kristo mu no ɛmfra ntɔ na watwe mmiɛnsa ne asi mu a yɛnkɔ anwumasɔre yɛnkɔ kwasiada sɔre yɛnkɔ mpaebɔ gye sɛ TV so ɛma wei ma mmerɛ yɛ mɛtɔɔ so saa berɛ wei mu ɛna wɔsɛ wogyina sɛ dɔmbare ma ɛka wo nkoa wɔ dan mu a mebakyɛ woate aseɛ saa berɛ wei mu na wɔsɛ wofrɛ Awurade ye na wo ne Awurade di nkɔmmɔ yɛnka wo sɛ wobɛyɛ Kristoni a ɛtwa biribi a nkoa wobɛtumi akɔhyɛ baabi ayɛ kɔnkyene ɛbɛtumi twa 40 days anaa mɛboa bosome ɛne namaako ɛdu obi tumi twa ɛbɔ mpaeɛ obi kɔtumi kɔhyɛ baabi ebi wɔ no mu a 2 months koraa na ɔhyɛ hɔ nti bibi sɛsi a ama ne nyɛ te sɛ ɛde mmerɛyɛ ɛbrɛw bakyɛ wɔte aseɛ saa bere wɔ mu ana wɔsɛ ɔbɔ mpaeɛ ebere wɔ mu na wɔsɛ wɔn yɛ bɛbɔ mpo ne mpo gye to mu sɛ ɛyɛ Awurade na pɛ sɛ wo home wɔde aseɛ 365 days every day wopie kɔba ɛna sɛ hyɛ fie 1 month bakyɛ wɔte aseɛ ɛsɛ hyɛ fie 1 month ɛnyɛ sa 4 weeks yɛsɛ hyɛ fie ɛna yɛde 2 weeks a bɛto so sɛ ebie fa hyɛ baabi a woteɛ fa ɛnyɛ asɔre nti mesrɛ wo ɛma wei ne ma yɛ biribi te sɛ ɛne ɛma ada adidie Awurade bɛma wɔ aduane adida biara da amen ma menka sɛ menkyerɛ ɛduru deɛ aden no Elijah ɛhyɛ nkɔm sɛ kɔbɛba Samaria na ɔte Samaria hɔ bi anaa mɛboa but asafo Awurade asoma Dene ama wɔde aduane kɔmaa Elia odidi wi a na duru baabi a aden nsuo nyame ma wɔ de ne nsa tea fete fam ɛma nsuo ni wabɛtɛ hɔ nso bu fa so mu ɔnom bi aduane na Elijah di yɛ no wodi asa di bio edi twa da duanan kwan wodi twa da duanan kwan what you say ɛkɔ Samaria na beduru bere bi na nipa every nipa nam nipa nam but Elisa sorry emra Samaria hene akasa ya no Elisa sorry akatra on se etra se bra aduane babu ebu so yɛnhyɛ sa nema no so mepɛ sɛ nyame de Israelfoɔ nante ɛserɛ so which is 40 years ɔmo nante ɛserɛ so 40 years aduane ɔmo de firi Misiri mu ba ne bɛsan ani bosome ɛna aduane ne nyinaa san ani bosome aduane ne nyinaa san ɛnɛ anane nansa na mehwɛ kwasiada no ane memenda no enipa kɔ dwom sɛ yɛfɔ so akɔpɛ aduane a yɛbɛdi ne 2 weeks wata seɛ meteka mu di na mesere adeɛ baako hyɛ no nso ne sɛ aduane no a wokɔpɛ no abɛdi no fine ɛbɛtumi yɛsa ebi mede ka sɛm o ɛbɛtumi aba sɛ 2 weeks no so a ɛkufo de no extra 2 months ayɛ asɛm ka o wote asɛ nso kɔpɛ 2 weeks deɛ extra 2 months no nso yɛsi mpie bɛdɛn enti ma obia nte aseɛ sɛ Awurade ansi daa no a ɔdansifoɔ yɛ kwa wanwe kuro no a ɔwɛmfoɔ siri ho pɛ kwa na nya anida so sɛ ɛkɔm ne wo amen Awurade ne bɛhwɛ wo amen mesa na mehu no o Awurade ne bɛhwɛ wo amen ma menka sɛ menkyerɛ wo sɛ ɛtɔ biri bi a ho yɛna nipa nyame ɛpɛ sɛ oyi ne ho adi ama nipa nyina hu ne sɛ still ɔda so yɛ nyame ɔnsɛ de ɛsitiɛ oyi ne ho adi ma nipa nyina ɔbɔ no a yɛaka nyame ɔhu nyame koro a yɛbɔ din no obi yɛ buroni woka Awurade a wɔse ne kala te sɛn explain to me ɔnsɛ de ɛsitiɛ enti tɔ biri bi a
yana nyame peso yini ho di ma nipa ehu ni nyame ban se di ositie Amen. Amen. Ento ohwama isa fo aduane san akwam asan omuda ya osore ye no na urade di aduane firi suraba. Amen. Odi ase odi aduane abegu ho ma isa fo ka hwe no omudi ma na akono keke. Odi ase odi fo no so okoburo mesia ya wo wuye ki akofan ma odi ase akosi Awuah Elisa ko pie ho ti asem ni Elisa no oba ne kasa no sanse wo odi say enwo se den o katra no o se enwo kakra bi o ma ne hwehwe gugaro mu manfo kosesa nkure o toya ye milonia editua ne ka didi. Amen. The trust show back kunafo come back to the point to say na sitire sam ketuwa bi ketuwa bi ni sabuyo ma sa na Bible na kan o si aka ni sabuyo ma akwanso afenso o ma papa ni wo no anya ne kapre edwane na wo hona na wo ho wo kokadi no one the money do ya wo ma trust you sa na urade wa adwene de ma wo odi ase wo kokadi na wo anso na urade wa adwene de ma wo. Amen. Just wanna say odi ase won nam pemaba na je wakoso ne buchia na waka na odi amankwala na di no nso adi bi na fo mu wi a o ma trust ko siso mbewuo na urade nso se no Elijah ko Elia dru ho no o ka sa ka kire mama ne se dikan ko sensuo kakra brem munja se wo ko sensuo kakra brem wo ya so ko semesra wo twen o ba ka atatere kakra sensuo fam kakra si kire ayi kakra fa ka ho wo so ba ni hwe de me wane esama sade andian men sabuoma kabra mini o si dikai ko kabra mini o ti asem wo ya enye sabi honam fam no nchashenim sofo nyene pa odi for pen fruma ja mama de Sika FM o ja se o ti asem wo ya sia enkaka kachin sekoka na kawia o man kola ni bia bra me kakra o se kani kabra mini kana sha di for Tiasemo Tiasemini Oban Shedi Ulu di enti Oban ye Oban ni Elijah when you saw it before and what was number 2 Oban you Oban when you that's right so I say when you said you nyame sitia no hoye oni ma hoye hospitality yeah Amen. Obani ni mahoye. To obani dine se okay after all. Se me kokan enso yen. Ye dia yenye bi ni bio ye bewu. Nti ma me fa nkomo odifo se de okay ya. Na yen ko tre ba bi. Odi ase. Okokan ase nsuo kan ho. Eli age ya no. Wan ka se ni di aja bi o. Se ku bio. Eli nsuo ti bi se no stuff. What is it? One some colony or didn't a blank cashier. But Obani, or coffee, or Sissan Chanson, or the one do no one could do. There were 10, sir. There's somebody who must some more woman or call and I am not. Or could you a Titibu? Bible say otia na sa be ka ho omo di ya kosi so duane bare e koma ni wonda amfo wonda FM 89.5 ntinyame no wontimi hwewa wonfa nyaba e ba ta wodi ase se nyame ni ntimi hwewa wonfa nyaba
tieniye esafara ne Yesu nante ye ni nyina no obia ne wo koye adwuma de beto aduane diye you feed them obia nkoye de se me koye adwuma de abedidi Christ feed them o feed o ma be feed ni pampum o feed ni pampum enti Yesu da na ni bucha on say meni me nam o Yakob na hia mu biribi wo mo so ka se da bi wa hia hwe enti afutu amede ma on se meserawo susu dwene amen na ontime nyina fa basa fa tete kontoa wo tenten so jadi bia mo ma urade na wo ye na dwuma tese ni ye e badie o wa ni je wa na a banim say definitely ade chia medidi me papa be provide me say was a Christian ni bia ye amen o di ase papa nyene dan ba bi odi ni tiri beto onye buru nya taade ho onye Eastern pabwa ho o di ase a ba nyene ho e kom de nko a wode na ni tira na maama na papa say na every Christian enye amen e mami akosu bia amwabam na nunte on foro down amen misrawo pa tiniye Jesus amfasem weese osemo ho behia mu wiase de nanso mon kama koma ntom ye mfiri se medi wiase so de enkonim FM 89.5 wakasa asem no dapo ene wasama ye nkuransa asem aboto ye monsam se mon kama koma ntom yam etese wonim ne obeye Dawati ase onim ni obaye asempa na meka onim ni obaye ente mesre ni bia wo ye Kristoni ni bia wo ka jidifo ho se shaw hoden amon frama ebona na ni ti se Peter na nsheki amen jemeso amen kiso onya yemu oyi ase se dia no ka Peter mo wo koduoru ma wo shut up on down the psalmist. Remember Matthew 28:29 down to 28:16 down to 19. Remember. Wase me nim na wo ho. Anani nyina ko serious di aban. Awie ye. Oni ya na wo ho. Wanga se mo ba nante kakra na trema jamo pamamo. Wase woni ya na wo ho. Anani nyina ko serious di aban. Awie ye. And the so say what them what thank God for your life. That's right. Amen. Okra wa bre. If you so call me 15 years ni adoma na nya na. The bia krede no ani ate. No akoma be prim. Ti amo anya pressure rest. Amen. What you say? Don't worry about this sickness. We are out. Amen. Onana me teacher from so me say you be call house to house akọ check na me say me fie obi antima ho asetra ne say yare na eduru me ho na fa soro amen na bi ntimi nwura because oba me fie ho no what lions yes akasie tu akasie pa nya de toa anya hunamu dio tabi humu dia yes woman na date no you can't enter obuwa teniye ana obia oye trinini bia no the friends of the Spirit of God EKOWTV. That's right. Odiasia you can't break it, you can't pass through the door. Untimi fakwana no madawa obua entime sram hweye na wa nu so ba sum nyame amen afutu de mal hweye na wa nu ho amen ama sa hu tire we aba no ama won kotena ba ma bi so afutu na de mal me so pi panso ya dunu ya koye nim wo kristosom mu when na ma ya hu se udawurade dawurade nso do
what you say another 3 days we may be friend suffer this say ya buy day na me say ya kwa the billions sign so for nya kwa ya adwuma ana me say adwuma baba don't worry timini ni din ko busa ne say a comedy wana o se papa da bi me sorry anopai me say me phone so sika wo so no na me so obi afro so obama sika wo se da bi na me si nyame oniminitie o ti ase nyame niminitie Sika FM 89.5 obi timi ko bosofo so ma ne sika duro na bosofo na ma ne sika duro enti enya nkopon timi hwe Otumiya borosa. jo Otumiya borosa. we to beautiful don't lose hope Amen. don't tieni sabremu ana meditation aya dwuma sabremu ana was study the word aya dwuma sabremu ana was woni hon konkru bomponipu sabremu na was bompaye sabremu be ba to odiase ana was ma wani je no worship wa wurade that was it tieni asampa na meka kire won hwe na ugidie amfranto Habakkuk ka asem bi 2:4 Habakkuk 2 verse number 4 o ka asem bi to bi ho kakra na me hwade Habakkuk chapter 2 verse 4 o ka asem bi Habakkuk chapter 2 verse number 4 o se hwe ne kra hurihuri 2:4 no o se hwe me kra ehurihuri entene wonimu enti mentena wonimu o se na otrini ni die otini ni die gidie mu na obenya nkwa gidie mu na obenya enkwa otini ni bia gidie mu odi asia na me ne lady bi di nkomo ona me ka chance ugiri so obewu a you die Sambao. no si HIV achi no ana me sisa HIV is sickness a virus and so gidi tom say HIV ni na you die afa no hamanim na sisa anyi ntom sa e yare Osuro chebidie. what does it Yes. afei ogyinafo no so saa ɔsɔfo me wɔ hɔ a na atwa kyerɛ me sɛ mewu kyerɛ mewu sɛ nam so ho ɛyɛ satanic Yes. west satan na de brɛ yifiri wotiri nti menene didi nkɔmmɔ na meka kyerɛ no sɛ asoma mekɛn bɛɛ bosomani memfa no mantini menene didi nkɔmmɔ na meka kyerɛ sɛ sisa wogye kristo di na ɔsɛ megye di nam sɛ wogye ne di so ɔyɛ wan na ɔsɛ wɔne wura ne me kra agye nkɔ Amen. nam sɛ wogye tom sɛ na tiri ma ntampea sa yareɛ ɔsɛ megye di nam sɛ number 1 confess your sin So I can't bone. bɔne bia woyɛayɛ a ɛkɔfa saa yareɛ baeɛ no firi wo mu na ka kyerɛ no mesi sɔfo mabɔ mpa nam sɛ no mesi confess your sin wate aseɛ na mesi ka confess gyerɛ me ka kyerɛ firi wo mu ka ne nyinaa na bɔ wadwe mpɔ sɛ magyae enti oyɛyɛ na ɔfrɛ me sɛ papa ma yɛ wie na mesa afei meba mu ɔfa awurade foforɔ na ɔsɛ ɔkɔ asɔre na mesɛ woamfa no wofaa ne sɛ nti na yɛ care of wofaa ne sɛ mefa yesu sɛ ne wura na mekra agye nkwa nti honhom kronkron bɛtena wo mu a ɛnyɛ ye nti na wotumi di bɔne na mu sɛ wofaa ne yɛ wo wura ɛne ɔkra agye nkwa a kò bɛdi wɔ abrabɔ so Amen. mema ne fɛ dade foforɔ mewie na meka kyerɛ ne sɛ kristo yesu no a wo so wagye no di no a waconfess no na tiri ma ntampea no ɛnsa wo yareɛ ɛwɔ fon so mewie na meka kyerɛ sɛ sɛ wogye kristo didi a fa gyideɛ no kɔ na kɔ check up
na me gidi atia me se Kristo no o sayare by the grace of God or check 3 times when you are negative. Amen. What is it? Yes. To from me what come was let me say nyadi awrade na bi dem obi ewu nan 4 days wa pro A virus. 4 days wa pro no virus. Virus. We have been use To me catch them, me say 4 days obi ewu ama yesu no wadaka. Yesu no. Okra wanyane na maraba. Oh. Jame so amen. Amen. Yesu no 4 days. Wo. Virus dey say wo. Onu anu ma no say mi wura say wa pro. Late. Go so see ni pa. Na abo akorawu. Na di abo ani se fam. 4 days na bo wa dimpo so ukutua. The ba cho di ase. The project. Intimi nya. Ukutua abo ani no ma bio apro. 4 days there. What is it? But Christ a coming nyina suro no. E ginain e kasaiman samani nyina e yirai. Virus no there. What is it? Very simple man. There's a virus no. Eye humo. Onya humo nche Kristo. Ah. Me ba cho ade ase. Yes. Na me kura ya me se ono na spread na ade. Very simple so betim me free order. Obetim ye free ho. Na ano de na me ka tro on say, de betim ye manya me yi sa virus na free ho no. Enye nu se de omo ye no. Na what we go for dey bay. Na bi ase no we nka. Every day ni pass Dene. Every day increase. Say Ghana kakam na do 200. 195. I got only 5. Ni pass Dene. What you say? Adia batuma na dia ye free say ye budget to me say ye ya bonefo. Now you confess your sin. All the leaders, but look at almost say you're fighting. Let us see Spain, Italy, women who yen nam 800. 800. Say a fruit the dabonting. A fruit at the dabonting. What does he? A fruit the dabonting. American Resi they Resi. But still, Moho so. Intimacy. Amen. Say Euradia or ma a Dene coming to the Adino. Obashaw. Yes. Tell me, a man will be on my walk home. Amen. But the young couple did now. Amen. A bill. What sorry, the young couple say. Amen. Do what can I say? Yes. My young can quotation way. James 4. James chapter 4. James chapter 2 verse 14 to 26. James 2 14 to 26. Young can kakran. James chapter 2 verse 14 to 26. Jidia enkwanimu hunim faswo. Hunim faswo. Nini ya mso bi kase o jide na oni nyuma. Faswo bi ani. Jide betuma agina na se onua na onua ba da deja. Na da aduane abɔ na mumu bi kache won se mo fasum die kwa wonya mo hina mo na suma ma no won de hia wonam na mfaso ba ne wom faso bi ani se gidie nso tie no se ni nwuma na awuwo eno nkofam ya na ebio beka se wo gidie na menso nwuma no nwuma se mu gidie nwuma ni mu na menso me de nwuma ba kire wo me gidie wo ti se nyankopon ye baako oye ni ye ambo no nso gidi no hompo ti asemi me pese obi a wo tie me nanu ehunu saa nsem a me pese me ka de kire wo amen amen he mama nka se me nkira mo ewiase adawo kakra yi nyame na ni huru ba bia nipa bia no wo tu wiase okan o
what I say nipa bia waba sase we su na namon e watu okay tia se me Job 14 kai namon akai nipa bia namon anamon do be tuni wi ase ansa na wa wi yaba onim be ba what I say amen san ka bibio who do ba home onim ano we trust mama hunyame ne se bi osite amen who do awo ba home yakọ mu apuaba onim ano kana makoma kunim teniye efrisa na niwa awo nipa home mu nyame no na niwa awo nipa home mu ti asem di utirimu asem nyina danansom wakoma mu nsusuye nyina onim onim die ubenya ansa na wafre ne wi ase yes enimina mutata ti ase onim nipa bia wa hyase ekosi wo wi ye ti asem di enti so no sanya me we ase wo de wa ye ba hallelujah no sanya me we ani hu o so de wa ye ba e da de fie e fe de ni wa dwendwere yawa otitisa we say wuti hey and a finance minister kura ba ne wa you don't think woni je nwene sa wuti ase you say Kwame despite can you na piti kejetia railways wono ne hona na metwe light the container na si railways wono onna na mama light di piti ti asemi no ton cassette ne first abo ye minim me pe class match say baby wa be se abru se me baketwa wo be yamfa ne say 3 years na se oba baby na so na na ba eh wo sha tade fita kura be person be fa no on ka se fa no kwa wo be person be fa no adentia because o ye ni petitru ne yes what you say fa no wo be fa no ya dia kura o intimintia ne sa o piasmi enti adia ni hunu ni se nyame no a obo nipa na no me busa doctor bi se doctor because sim bi kire madwe no kana so for wa amanfo busa question bebrebe ma answer no e be na fa de wa busa me na matimi na me so dia answer mam when you operation who question no so de na me se me pacho mo pa nipa ye mo a e da ni da na mo hunu no so me hunu ye hunu nipa brebo nipa akrawa na koma ne bonno no di odidi gum ne so ne kokobo o tratra ne ma ni nyina mi wi na mbusa ne so okay na ya mo hunu home wo fa he home no so ya na bo he o se so for some kan se question obebusa mi e wa how be breme je me so amen amen o ti ase mo se doctor we say enu na me nya me unique amen amen enu na me nya me e secretive we unique e man nya me ban e strong amen no we na busa ne say ya na nipa hu nsu na fa he ada na mutimi di pane ewura nipa ntrim twe moja na muntimi ntwe nipa nso hu nsu afu oje wa so for me sra wa me ban djuma ko se na ba no we ya jira mu school amen so when you want to the point to say and should do so tell moja wo nipa duam and so ntimi ntwe nsu
What you say? Amen. But nipa bia ni ase nsuo ho. Nipa bia num nsuo ho. What do nice nsuo ma ba pro. Na o takra ma da nsuo mfida de wo pro da. When you want the nsuo to say be sabri empro. Chemicals bia nso mfra. What you say? Enti suro nyame. Amen. Wo amagina di no. When you have some was saying nyame no ho. Amen. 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 When you say tua na tamfo ka. Enim onim said wo ye na dofo adoye. So fama urade hu na da ba so. Amen. O di ase. Mo bro huru ba ye ma. Wonyao ansao ama tamfo ka se. Ni nyankopon no boni di na ntimi anye no. Ampere nyame. Amen. Asempa na make catch me. The entire yabodam no yabodam won ho na no. Tinie o nyame be hunufo. Amen. O nyame o wa bodu chere. Amen. O nyame ya ne yemu ye. O nyame papa ya ne ma. Amen. O nyame ya wo do. Amen. O ti ase. Nyame ya wo to asomdue gu ne maso. Amen. Nyame ya wo ya were kekere nyankopon. Amen. What you say? When Yami and the Kuno always or Kovanama. Until I say, Minion, Naminian Sunim, and some Bunyan dear, what's a man? Namin something ran in it, but some woman free dear, Baco Kuranga, beside Womoba. Amen. Tell somebody, get home, any devil in your dream. So we are the no shuffle. Almost young. What I say? Yes. Any devil in your was Psalm 23. Now we are doing yes to Christ and your shuffle. Oh, maybe young. Amen. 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 What I say? Or do or they say, I didn't shuffle him, or mamma the from a didibia. What I say? Or Benjamin Consul would do a best Sabbath to cry. What I say? Or do you for contain national common so? Or do you for acquire a tennis? Hallelujah. Amen. Or do you for contain so? The Dene component and I yes to Christianity. What do you have a social? So when the war soon my bone, say you are what you are SethEkow. What do I say? A bingo. We have to be protected. One that can say, "No do bonia." Yes, the Kayo. Mark chapter, I think 16:15. We no do bonia and your foot. Tell somebody. The person can be teacher. And now I pay. I come in 3 minutes. No fuck calls. I had day show. I'm a day show. Tell somebody. Everybody since I real what should be. Amen. Tell somebody, na near be a should be. And it does so. Oh, how my 1 hour G Christ ID. It does so. Tell ye, maybe Miss and Peninforno. Say, no come home. All the leaders said you want to be called leaders meeting the whole world. What do you say? All the leaders. A some pana make us lemon. Yes. And you say, are you away? What do you want to do? About the chronic, about the Dewias. In free muda. Said the typhoid, fever, and HIV, about the Dewias. Then some of your good so I come. Was seen the passer bonfire, was seen the passer. Same time to me, you win Kako and Kakwada Kitu or Sunday school. Abba, you should be a shout to your Manako. Tell you that someone, you mean, Omo Mampai, Josh Miller, Omo Mampai. A different total road to a Moviasi, Omo Mampai. A software, don't tell uncle, a Radensha. You don't try. I did not compare and a team opponents.
tieniye ndesi akara mo mfa no bedi makon so aba what you say do you so mara no ene ye boa no amen tieniye eni ba nyina bu njo da te say wabodam enso no na be yi misaya ne kire ye the futu ene torture me nyaye no torture me nyaye no eye nkranso wasem de se wona age awurade adie what you say torture me nyaye no me preach anadwi awo mani so ade hunu message ame ma ye ni akokura mfirim show hoden show no one panic show no one dwuna anya bebre ema waba mu enso efiri se awurade ka ho wori nyaw no re mpaw nyame hwa onye okase ebre ne ko